Me wakwaba eba ETIRE NNI SAFOA efa etoso enan metre episode 4 Adwoa baako ahweye a etoso enan ena mede ebrɛ no. Yenim episode 1 eba 2 ne 3 no ne nyina mu no ehunu nia ekoso. Now sese no Adwoa Adiyia ene arabakire abenya yonkofa ena meno so bi ama arabakire ede niema ba beche Paakofi. Kane ne de ne Paakofi ani enye ho mpo okire adwumo ma adwumo kra na etea no kakra kire se enye boni so ba beche wade na mmom so de koma ne de eye ni wosem sese no arabakire peso hyase de no hihye Paakofi nanso ebekwa akosisen ase Paakofi nko ani hunu nia eba arabakire ede ofa ne ho adwumo mu Adwoa Adiyia ne dwumo a na adamfo ne de ase o mu hunu nia eba nanso ebekwa akosisen na akosi efram aduro no ho nsem kan no so bekwa akosisen ewa hwe etoso enan mu Michelle aye ready a nso ma ye krado yen hyase na fe yen famrel Adwoa baako Michelle kindly subscribe to my YouTube channel Michelle Adoma na me asoma me wate na Michelle Adwoa baako ahwe etoso 9 akyeremade Paakofi firi adwuma abeto Adwoa Adiyia efie Paakofi Adwoa din Adwoa din na fnai o sehini ama frɛ no abudin ana wafrɛ di na wanto epunu yi o tie mu denden Adwoa Adiyia ETIRE NNI SAFOA Paakofi na sa wo hye ho na mafrɛ wa budin Adwoa Adiyia odimika kɔ ne nkyɛn Paakofi mentie wo nka kra metie wo frɛ ya na medi mirika eba no na wo ba ya kyɛ Paakofi enti wo se frɛ dudu yi untie enie na wo be ya hoboa ama me de wakɔ Adwoa Adiyia otena ase o de me kɔ he Paakofi me fa nkɔ ayaresabea Adwoa Adiyia otwe ne me hwɛ Paakofi anim ha ɛhɔ nso amane asupiti a yakwa ankosi hwi aden wogi di sɛ na kwasi afram aduro no enye yi ana sɛ maka kyerɛ wo sɛ mahunu nsɛnkyerɛ ne na afei di bio Paakofi enye wo aduro na me kan Adwoa Adiyia na afei di bio ɛhɔ amane Paakofi na waso adi ben ɛna me mfa wo nkɔ asupiti ɛma doctor enhwɛ ma wo Adwoa Adiyia papa die anye sɛ maso na asie o ne momu no menkansu asini trase no na ye woni asase e ka kyerɛ no mempɛ me wansɛm nkɔgye paaremfo bi ma ɛmɔ me so Paakofi ɔgida na konwamu ɛde ne nan ɛyam so ɛno ntina mafrɛ wo a wo mu ame no te sɛ frɛ no de na wate na bua no na wo mpɛ sɛ wo bua me Adwoa Adiyia pa da bi frɛ no de onyame anim nie ante Paakofi oyi ne nan no esi fam wo se hwan na abɔ wo paama abɔ wo suoi Adwoa Adiyia enye okan ne minimu agye enkantaso ya atramme okan ne minimu bi enye maame atieku aba akosi acha na one ne papa etidade ase no na wose wo kwa aseda enti memo modern insina hwenie emobɔ emobɔ na abrekuni ne san yampo no enya no bi ni Paakofi obo ni mu ase hwan maame atieku aba akosi acha kwa aseda na wono ene wi ase pa de akosi acha kwa aseda dise wanyina wi a obeda nkunjie no anokwa onyini to ya Adwoa Adiyia pa enkasa wonim sɛ wase mo merima aya moso ebo na ye ma nso yeso ba ha enu ntina merima enyini ntem na nso ema de yenyini ntentem no akoso ye kyensa okay just merima no ye de yesobo ti da bia na ekamia ye kosoro no na etwen ba fom na ema nso so enwura ahaban to mo de no ase wo munyini kosa akomuni nchiremu come on for akomuni nchiremu I think say masua bibi unsu besua unsu besua I'll share with you me know beche yento aso Mr. YouTube channel no so me adoma no soma me wate me asoma me Paakofi osan je nadwa osan agida nadwa ne mu bio Adwoa
Jai, akosua cha pa die. O so atodo. O ye nra ya, otiti mfutro mu wo edan chen mu ha bonkroi. Nimnensa ekọ ne nan ba nan. Ena waka na no sesi ye. O dabi, echa die osua. Adwoa Adiyia. Wo so ni ti. Ede asem na wo kan se yi. Ye die, se wonte a kire made ha. Pa Kofi. Adwoa Jai na asem yi die, Adwoa Jai na asem yi die. Nwanwa dodo. Akosua chen kwa aseda. Onyam ni ti. Ekọ ne nan ba ne nan. Oh dabi. Adwoa Adiyia pa. Me se mma ye nye wo nwanwa wo. Nenne Ghana bre yi so abofra bi wo ba bi. Abofra kuma ba yi a wote akire ha yi. Me se ben no. Enso se wo men akosua chan ba bia. Pa Kofi. Na atremade nso ha, why na ofre no abofra kuma? Adwoa Adiyia pa nso wo se nkomo dodo. Pa Kofi. Me se nkomo sen. Na atremade kuro yi, why na mini no? Obebo ni din no, e na wo se den. Adwoa Adiyia. Pa Kofi. Na ya sem ben kra na wo beka afei. Pa Kofi. Sa wo na wo den to abebomu ama masem aware. Anka merempo afiri. Adiyia. Enya na akofa bae. Pa Kofi. Makofa ba brao. Dabi. Matia masem nne ama me ho adwire me. Adwoa Adiyia. Yempo a wo kan sei se fi utware no mu hwan. Me Kofi abrantie. Na eba no nsentire a enua ye na ye de papa asipam. Adwoa Adiyia. Na wote no sen a wagye agina mu yi. Ade asem yi a me kan manu nsie. Wo so wagye ama wo ho. Empanyinfo se ebe enim ni wura. Kofi. Ti ne oka. Me de efi wachi obi aniwa manigi ne ho wo bronu yisu. Adwoa Adiyia. Marima de saa na mo kan da nso Pa Kofi utware ni mu enzo de. Adwoa Adiyia. Enye dwuma wo ne wonamfonum guso ane no. Ade wo no mo ane kon na Accra na. Enu ntina meka wantie nwia Kofi. Enti dey say ya na wo de wani ibu me. Adwoa Adiyia. Me de enye no ho asem na meka. Me say asem a wo pese wo ka kire me no ka na me tie. Pa Kofi. Na wo se abofra kuma enso ene hwan. Adwoa Adiyia. Eya wo se me na me say nkomo. Asem a atwa mu no. Se wo da sufu amu. Pa Kofi. Ti se ma de obia mutumi ma ne din. Ya say oni omu gina hwa na wo ton wadi. Adwoa Adiyia pa mesrew. Ya ntoto yi ne ka asem no na menya kwan nko. Pa Kofi. Wo kwa he. Adwoa Adiyia. Na me hye me office. Pa Kofi zuni wo henyi o. Afro bi uni pere adwuma, wa frera ba, o ye ntoto a kire na, onka, ono so hye no office na adwuma. Bi. Wo hye wo office wo he. Enye wo na wo se usina janie yi. Adwoa Adiyia. Ene me hwe ahwie na me de si so ache. Anwa na ahyimu. Pa Kofi, ma pa de. Utifia to sese hu nwie maduane. Ahwene a usina yi. Eho adwene a na wo trimu. Maduane de eho hia. Sika sen kra na wo gi enti unwie aduane. Adwoa Adiyia. Na metumi ayo ma me atieku ade ama majesika. Pa Kofi. Akwasi mahu abede ye kire pa ne wampa. Papa bebre emfaso ben kra na obenya. Adwoa Adiyia. Pa Kofi. Ma menyo. Obofo onim dia obedi ado atire o. Enka ohunu yi. Pa Kofi. Ohwe ne waache. No nsie ya abo. Mekochia kwabena dwuma aba. Meba no na wawie. Adwoa Adiyia. Pa Kofi. Na wie anesa. Enkwan no abin dada. Me hwie pupu so na ama osesi a. Ene ya enche. Pa Kofi yo okoe. Ohia kwabena dwuma ewo kwan so. Pa Kofi. Wo. Mahu dada. Ufiti dua na mete wonka. Dwomo ane. Maye prekese je na dua. Me fiti kroti a na me ho bon afie mu.
Kofi, me see here. Ya won samnani sa wonte. Ye hia na wo de ba. Na mabɔ wagu. Enso unyaida. Dwumɔ emi nyai. Afi mpo na wobɛte ne kankan. Empanyinifo se woposu nunumu a na wote ni hwɛ. Na sɛ me kwabena dwumɔ odi sika abrante adie. Wo pemanum asɛm atia na wode nkomo twan me. Kofi. Me se kwaku bo nsukura abɛyɛ ne awoye. Sa na wo daadaa ho te sɛ ɔhene bi. Mo hwɛ tie ne awoka. Bonsu se na fene me. Otinkran yi ɛdeɛ na ɔde aba fie. Kumase mrantie no ebia ne kayafo wote. Kofi. Wo pese wo kyerɛ me sɛ akyerɛmade ade hye no ebia ne wo. Bibire enuru kwaku bonsu de hu ba bia o. Na tobo dwumɔ akwada na wo de. Ni amahwiri magina kintinkantan so mato kwabrafo de ewu otuo. Mma nkamfo me na wo yi akotrepompo ne ETIRE dan ho a ɔde ɛbɛn asa no ɛna mma ɛkamfo no. Yensankyerɛne ɛna wabɛyɔ no wahanti a wode ne etwa me mpoa yi. Kofi ɔwra no nanum nsɛm nsada. Mayin rufie na enkomo paa wɔ hɔ. Ye de me de huro obokwa dwumɔ duom na yenkɔ. Onkomodifo ho ye wahia ɛna wo se me pentem. Me kwabena dwumɔ de me wo ho adagye. Okofie ɔtenatena ase. Pa Kofi mpanyinfo se ma wasafo twene ɛyɛ wo de bebre a waguru gyaw. Me de asempa ɛnenam ntoto anti anka me refi. Sejama manchia mpo dwumɔ ane ne nyinaa esi hɔ a magye so ano no. Adwoa ho te sɛn. Ebe na ahini a mehunu no. Ebe na ahini mehunu no da. Efiri da ye ne no ekoda afena no ase no. Eno ano no. Pa Kofi me ho ye. Aduro bi a ono me na ama no aye mre kakra. Onyame anim ni. Opanyina kwasi afram aben. Dwumɔ asɛm yi na wode bae. Pa Kofi onhwɛ. Oyi krata bi kyerɛ no. Ɔsɛ me nkonkran. Dwumɔ wadwumamufo ɛsoma wana. Pa Kofi anka me mfa ho nwane. Wɔsɛ me nkɔyɛ adwuma wɔ hɔ. Dwumɔ ɔgye krata no kae. Yei Kofi ene ewutiri nkwa. Na ye na wama me ye wahye me sɛ yie. Wɔde wo konkran yi de. Sɛ na ayeye anu no. Wodure buru mu awie. Pa Kofi ewom wama me panyini de nanso dwumɔ nanso ɛde. Pa Kofi enye wa asetena mu. Dwumɔ ɛhɔ asetena mu ayɛden. Na wobenya nkrampo na watena yɛ adwuma. Na wonim enkrofo de to nwum yi wonte ye. Pa Kofi den kwabena minim wo kra a menhwɛ na. Ɔsɛe bonsu ene nimo enom kɔhye hɔ yi ɛyɛ nɛ. Nsenkyerɛne bɛn na wabɛyɔ wɔ akyerɛmade ha. Fempo sɛ onya yi kra a wontumi ma. Ɛha na he na wonyi wontire ha. Wayɛ saa ma wɔwura fie amane. Ntumefrɛ mpo ofra na abare wɔm. Me se omwura mpo afiri asante amane ne wɔn asɛdeɛ. Ɔda mpo kra a wɔde atade. Osua brɔfo nanso omwura fi sɛ sekusie dane ahwea kra idua epoma no. Dwumɔ enye wona sesia na wo bobonsu nsamnani. Pa Kofi wo de fa bonsu asɛm no to wansa. Eno de na me de huro bokwa. Me nko a anka me nkɔ efiri sɛ wɔn a wodi kan kɔ hɔ no mu biara emeyɛ anwanwade bia. Dwumɔ abrante paa de asɛm ɛya. Empanyinifo na ibu bebi sɛ ɛsono ewi okra ene sono ɔdabɔ ne kra. Ɛna ɔbra enso ne nua wa wabɔ. Ni moni bonsu yi a wo ka wɔn ho asɛm yi. Ɛbra na yɛkɔ sukuu no. Na wɔtete sen. Wa wonim sɛ wɔyɛ akobɔfo dada. Enti ɛmfa wɔn asɛm ɛmeto yi ho kra. Pa Kofi me de sɛ nyɛ adwuma na ho ayɛ na anka megyae kra. Ɛdan aduane trɔtrɔ ne ho nkro ne ba nyinaa sɛ ha dwumɔ abrantie yi a hwɛ konfu akwesi kwadwa a ɔti butoku ɛna ɔka nasɛm sɛ nkran de ɛhɔ ayɛ kwadigye bi enti wunimu a te sa soye bi mu ɛna wo krɔ no obi asɛm mfa obi ho
kro ne nkyenam enye nna mako nso eka ho utobi na ohwe na nhwe a na wo de achie dan nkyɛn mu baabi ebubu awe abo nsu eguso uwi pa na wo kro no obi mu obi ho akonta obi nso mu asibuo etesa kyeremade ha enso na wo pe usika no pa kofi ojam ne wo kan wo mu de na nso onipa mu a otese me de ntumi nye ne a wo kan yi bida na me ko gina bonten so adidi de ba ne sen dwumo ene wo nye na ba ne den da nkrofo ekwa na wo musu enso wodi na kakra ho pa na wayeka nya kwan pa wo ntwa wo nani enhwe wo nachi ebi ne yaw nimo ene bonso no mu de a wo kan yi o rampo ne ma me yi me asutre se jamani mo wo fa pese wo besra kosu e chan ma ne ware enye nu nanim enti akofi edru wani mu a no aye no boko na edanse bo a oye obai ma na obeware no ye de pepeja me ho kakra dwumo sese ya afi mumu a enkomo ebeso na woko pa kofi tisenia ayo no nanka ensase metena ase kra afise me ba no na fana no ehye jade sese we wie dada mi chere pia mekono na sei mo na enye sa na ye aduane de ebubu a na ye de mankani fufu sei wo edisi ho na echere ya na ye de na twen kakra mpo ne ebeye bia ye pese hia ansa na yakoyi yenkete aye osore ye dwomo eja no kwan na daben pa na esese ufiri ha manhwe krata no yi pa kofi megimi di se ebeye dwoada oyi hwe dwomo ochina kwasi edwo yi a pa kofi me kokora dwomo ka se ope ho de a anka nye ni edie abontepoa no ekire se yentumi ento epono enya wo kwan papa bia fi me de ye hu hia me ne ye de betoto nsa anom aboro ayo ne emfata no me gidi se ye de to ade e mama yi kura eye ana ye de to atade ehye sukufo kura efe mo se ebi wonti ye na ana ade adware fo ya nsa na nsu beto enso onyame tumi nti merepa ebeba pa kofi sese ade adwoa yefun no ho e na medwene dwomo na aden na no semete se oni dufie edi yefunu ho nkomo kofi enye sampo na me kire ene na nakwasi afram aduro no onnom preko wanko afikyire mpo biu eye kwabena enso ha na mesan aba amaya to aso dwemo ene mema wodayi me ma adwo pa kofi oje wo opapa imu Weda sipi no aso enyabre etie eye efa na ahwe ya etoso 9 menim se ahwe ya etoso enum no so no me de bebro na afi wahunu nia eko se no pa kofi be konkran anaso won konkran na be kwa kosisen ene de ama no me se onyabre na afi yentra na bibia so ntumi konkran me se omi adoma no so ma me na bibia nye kama ankopon hia